na emeguna wonye adwuma nye ebeba form na obi anya ne so ne adwuma ma asomdua ba no ene Kofi Apienin enin founder and chairman da Apienin Bonsek fan club ano waye nyame so ade pa de sika 50,000 na interest bia ne ho amama 50 so wonye na won fan kire wo no mo enwuma mu Adom Kasee etwoso Kofi Apienin enin ena epanyini a woda Apienin Bonsek fan club ano na woni amani boni azeke no menyo enkomo twetwe mu no ene wokire mu se obonefo ehwehwe adwuma ma inside da ho pan a enye adwuma ne senti ena ema adunum a wonom ewo ekurum ho no wabo wonom bosea ya wode kwahye adwuma ase owura yigidi se ema dodo na wo honom a se wonom enya dwetire kakra bi a wobetumi ahyase aye adwuma aboa wo ho ene wonom abusu I'm say ya ju say boy a man away ku ni mu no na yon say won kira ba wiase bebre na man so no magifie e ma bebre wo a wo ni djuma bi di ye so ya say so ma sense na be ya o mo so betuma nya bi akra ye e de abobo o mo ho e na be say be we abo we tu we ko pra we ni nyina ye man na o da mema so a asa wo ni djuma bi di de bia na o fisa mema bebre gu o mo so na mfisa wo djuma bi di a wo be careful the way I be say den and let it to people enti ya say 50,000 Ghana cedis and so your man will come no saying to be a 1,000 nipa 50 be a 1,000 no fan pay being yet Kwabena Bonsu vice chairman na woda Apienin Bonsek fan club ano no so de to man nyina nim se wonu nokre wo sika wode ama wonom no ho se be ya obenya mfaso na afoforo nso nsa aka sa amoa yi bi de ahwehwe ane so mbedi nokre na scan ba bi a ye fafiri ye no bosumi numa ye de ama wo mo no ebetumi asa beda ho na wo mu nua no mo a wachire no yetumi afasa akwanya no so aboa wo mo nso nti de ahwehwe firi wo mo ho an se omo bedi no kora ma yen ema wonya aska ibie ene yama ne boni atwetwe nkomo ene mema no wo madwuma sem na adi enti wo ba no kakra na wanya no Apienin Bonsek ama yensa aka no e wo se yehwe ne ye de ye adwuma se be ya ebenya bidi aboa be ma no Apienin Bonsek enam na dum so no amaya aka bi so bi o ma aka ye kwaji loan no banga aka de mo de be interest mo de be to so amaya no eso